so na fi etwa no ho afa Sompa ye radio stations ni nyina so na no akure ya so social media handle ho ba bia ofa ye nam ho na ensem no ye de so mwanwumre se no so se ye ensem pe no kuku a Veronica Jando na dama wa kuku ne sei ya Grace de adom na to so wode to so no yeru asante ebo a Benedict watete edi aso ne aniwa nyina so hwe na anwumre de be se cast ne musem se tin na Sompa FM. Sika dodo sanya eno nso ye de ba na wokọ finfini montamu afa ho a yewura Canada Roma yebekone akwaje mobile money kro na obi ahye ne ho akomfo aden wodeka se tie nie eno nso ye de brew na unim sa 24 hour economy ya yewura John Dramani Mahama wode nama wo kasa kire Ghana fo a Alhaji Mahmoud Bawumia nso wo twetwetwen eyo obi ani so ade hunu eye hwan a eno nso ye de brew ewo kase mu ene afoforo eka ho ena anwumre 21st clinic aso ya se na ye bebia ma ho se yade bi na tewo so eno ane so obekọ ho na ja ya hwewo ama wonu papa sciatica express no 21st clinic ya wo mo na ye hwemu no hunu yade foforo bi eka ho wo mo mfidie ewo nnuro nso a wo hwehwe wo wie ho yade no yade be ma ma ho ato ye wo kumase ye wo nkran ye wo sunwane ye wo tachiman dunum ebro sampo eno ye kurabata no a afi mizo fruit drink eno ye wa mango ene ye wo mixed fruit nso ka ho anwumre pebino no mwate unya enu wi a wo hona magene no 5G no na de aboso esiesie ni padua eye nkasa ni ntini nyina mu adwuma Cultures Marketing Agency wo mo ne kofa bae wo hwe Sompa a waye nhira wo tie Sompa nhira no waye mu fafafo Ghana ha nyina kasafoni ni kasafidi ahodo no ye ka de odemra papa ye adwuma efini nkeka bie ni ne dwumadie ho wo mo bo obo no dodo enyina du nwatwepe ne wo mu yi Sompa ka ho enti se wo hwe bia wo nso wo ka wo no ma eden ne panam no ho akatua pa no wanya bia ja pia pam dada ene median nwumre yenye bre na nsem no yentutu ne sere ne abasa emfa mawo me sha ase afrimra hye badwafie donkuma ne kese no wo mo ene ka wo mo tampama no na ja otimi so asu ansem na twetwene so owia na mebewie na wo mai Ghana yete akire ye bi bosi na ebi nso kura eboso na nso ne nyina wo mo bo no ye die ne nkankro ne mpuntuo entira na eno na Ghana foto sanfo na anu ya wokomra hye badwafie ede yakonhoma sika emfiempim yenu na adunu na de ekokọ tudwa na ewieye no ewosemra hye badwafo bobo ho ansana wo matimi age atom na ababa ye adwuma na nyintumu no ankedu ba bia se majority carries the mutu ntese ni padodo no de wo mbeka ena nka agya dodo na efa wo badwafie ho na nso sesei uwura ho pe apai se kobasa ba ko pe ya absent wa ama ene na ayeka ntedu se wo mo frefre na wo ma hwese donkese no wo mo ye dodo wo metimi age atom anka nketwa na yeni nse wo mbepie ko wie na akase ni nyina apie adan a wo mo si biribi ntia na bibi kro no ye bo wura amra se badwafie ho ye akiri twa dawro ma ededeja ye mfamra is before the house. It's not hanging. Nobody has hanged it on any tree or any pole. It's still before the house. It's not a matter that speakers should be seen or heard debating in public, because it's still before the house. 90.7 and we have Sompa FM on a review of the standing orders, and that one too will do all we can to place it before you next week. This issue about opinion, ruling, decision, and all those things have been resolved in the new standing orders that will come before you. And so it will stop all this. But the practice, before I became speaker,
and even during the course of my speakership, is that when you are to take a voice vote, listening to the voices from both sides of the house, sometimes it's difficult to decide firmly that either the ayes have it or the noes have it. And so there is an opportunity granted in the standing orders for the speaker to express an opinion. And usually it is said, I think the noes have it, or I think the ayes have it. The practice is that is give opportunity if somebody is doubtful thinking to raise a challenge. That's the practice throughout, and that was what happened yesterday. And the challenge was raised. So the next process was for us to do a head count. We have gone through this a number of times. And so that was what happened yesterday. It is during the course of the head count that we encountered a challenge. Any awoti yeni mfunia na etwegu awohwe right honorable Abans Mani Babinfono na akọ Ghana mrashebadwafia oyache amehene togwega number 3 na ate se wobobo nsam so ne kwowie no donketo ano wo monyuma no gobusa madonkese ekeke kabobo nyom serane nawe ne boneta ne do nchese wo modwane de afirifie na yeto aso no yewura pomuden mu mrashebadwafie ho anso ene yegina na badwafie ho no wo mate committee ya wo mo ene behwe adoma boade nkyerɛkyerɛ mapa amati mwamufoɔ titru ne wɔn ma eguso a wɔgye ntete ɛwɔ basic schools ahodoɔ no sɛde bɛn na wɔn betumi ahwɛ wɔn ho so yie titru afiri entontoma ka wɔ yade efire kyerɛ ba malaria atiridie yade ho na mu na wɔn ahyɛ aseɛ ɛna ntaayɛ so mpanimfo wɔn di ne mfɛ kɔɛ no baabi te sɛ wɔn ase basic schools yi wɔn enya bi ɛno enkyida hemaya fa hɔ wɔn yɛ so fa so na ɛnyɛ wɔn so yɛnyina yɛ tie so mpa de bi kɔ firi so mo te ko sa constituency na yɛ Patrick Boakye ado wɔn ɛne ɛna aboa dwumadie nyinaa wɔn mo kɔi wɔdi akyire Obuasi East constituency wɔyɛ mrahye wɔ hɔ ɛna afei ɛba saa committee nso a wɔtua no na honorable Dixon Adomako Kisi ɛkyerɛkyerɛ botae ntia saa di wɔ mo yɔ then you move a 9 call tamale and I move 9 so about central range. The NTI 2 and AC a assessment of malaria, one of the childhood diseases high in until you buy na you be fair say you get to set the cost say that face that's Sompa FM. mosquito net sana yemofano omunyare omatsefie no example ko ye enti Ghana ye kukodin tani ebeyi malaria free man na we one of the ways ye dey air kusako the main child is a vaccine so aba into biano with vaccination there not just malaria ye no area nisa in fact tuberculosis is another disease in your HIV but for this period no malaria and you monitor different regions and out of the 16 regions and it really Yafa Tabali and Yafa Central region. We've done other regions in the past but I think that we do maintain monitoring there. Vice Chairman no wono anso na akọ baabi te sɛ Obuasi Easter wɔyɛ mrahye ewie na anso hɔ wono ma na wode saa nkyerɛkyerɛ yi ma ɛwɔ apɔmuden mu no owura apɔ Obuaten edi wɔ manim
se wombedom de nkyerɛkyerɛ ma Panama na saa atiri de yade no nyɛ sɛ yɛsosɔsɔ mpo yɛtu ase yɛkora de afiri asetenam na wono nso kyerɛ sɛ de wɔn asi awe ataso. It's a very useful exercise. I believe that if they sleep under the bed nets to also reduce the case of malaria. So as of last year, we were recording a little over 5 million confirmed cases. There was 151 deaths due to malaria. But that has been an improvement over the years. So our cases and our deaths have been reducing consistently over the years. And so that's good news. The agenda is that starting from next year, we are going to work hard towards eliminating malaria from Ghana. And the plan is that by 2028, we should be able to eliminate malaria in at least 21 districts, mainly in the greater Accra region. But if you look at our prevalence, as a last year, national prevalence was around 8.6%. It was around 14% 4 years before. It's now around 8.6%, because of the various efforts we put in place. So the burden of malaria is reducing. We are hoping that when we continue some of these interventions, some of these efforts, the burden will come down further up until we're able to eliminate malaria. First of all, I think that this is one of the things we are doing, sensitizing people, meeting key community leaders, key stakeholders, informing them about the fact that the nets are not supposed to be used for these other uses, not for fishing, not for fencing guarding and all of that. And so we've engaged key people, made them aware that people are doing this, and make sure that they stop some of these practices from happening. We've also sensitized the general population, sensitized the people against their using the nets for these other purposes. The other thing we're also doing, we're also engaging the assemblies across the country to make sure that we're able to monitor the proper use of this nets. And if it's not being used properly, we find ways of putting in sanctions against people who do not use the nets properly. These are the few things we are doing to be able to help make sure that Kosa ya mumfa bi nkoma mofra no na ma wo da ache entimi nya akono na wo musua de wo mahunu yie de wabre teacher ni wo no waje 5G de kode da ho no ebeboa pa am watimi aye wo lesson no su nyina se ba se teaching esi ma yekra obebo ho empem 0246 270 221 pususa ahoma no na dodo bi ohia adama wonsanka bosome ne da etoso adunu nwotwe asembisi wo Ghana wo tekos no eso mobile money for wo monso akeka won ho na eno sha ase no MTN fo ne di kan de adoma no to okra no ko mu wo mo sha ase ka se ohwe niema ekoso wo manyimu ene cost of production adaworoma wo mo de ohamu nchemu be se dunum bi etoso wo mo de to so wie no de etoso adunu nwotwe ne sha ase na duo no nkono sesi ya momofo nso akeka wo mo ho se wo mo nso beye bibi na womotwe sika bi ato se wokoya withdraw untimi nyi ntra sika benya adaworoma meyenko na yekan no pani a won na etua wo ma no se president yewura Edward Ofori Agyeman ne dom na konhyiamu wo mo konhyiamu die no wo mo de asem na topo sompa yenso yewuram na yafa de amawo na mamenko na fe yewura Steven Koku Voman menko na menene nkodi nkomo won ne betimi abodi na boniye ajaku sompa fie ni o madwe Eniao. Dini Steven Koku. Oh, okay, but my member Medino. Steven Kweku Gorman. Kweku Vorman. Gorman is a German name. Oh, okay. A German name. Na, Akura, na no yate say MTN forecast cost of production in Tino. 15% toso. Na monso market come on say yentimi nyi interest ka bi te say 1000k ana 10k ana 1k sana na mo pa kire. Okay, Michia Sompa TFO ina any mobile money advocacy group, mobile money agency na omo Ghana. Akra boni bi anim edwuma ya wa woni tua mobile money ba ye bro mfidu na ye she edwuma ase no ye commission ye nya no
sabio insakra bi ambe mu da nanso me no be dia tum se o man ya ye wo mu ye hu sa ban adwuma ye fo praketia ntu mu chese so many organizations obia praketia ntu mu yeso ye die over 10 years ye Sompa de gina ne gina me no nyina di adanse te kuroi bia bo kosoro even mobile phone kwa ye to di ye adwuma yi phone no bo kosoro papa credit aye di adwuma ne bo aye de kan kwa aye de tro transaction kwa ne bo akosoro battery kwa aye to di she phone bia ye di ye adwuma bia ya ka di ka adwuma bia ne bo akosoro enti ye ne telcos ne sha se di nkomo se nkomo hwe na wo de ye fa bibi capping as a change na ni the system no who use my customer system no mo programming say the we yi more than 10 million na ya kan ina system ne en charge 7 FM the evans will be the 5,000 na system ne charge per 1,000 into one of the 1,000 na 4,000 na kan dey free Sompa FM almost customer ne 10 cedi no mama wo mobile money agent na wo di sika etua ye no for cedi no network na for 6 cedi and no any ye share de na se no na limit ni 2,000 for every customer na ye wo wa na nkofo to 5,000 one boy man ye you ya na no the customer no account 5,000 customer so about shopper we need 5,000 and no so we have to put 10,000 that was 2019 now from 2019 they say and then it's your more could 15,000 nemo yen charges no de yenya na ne yenya for cedi na wa kra and society nti obet Yenyina ye tie Sompa Ebusiafo na chese mobile money ho sensem se de ebinom ekasa eye telecost no wonum esisi wonum wakwan bi so nte no wonum so hwe ama won dwumadie no atimi akonka ne munsem na yetie ye afa ye nwremu ewo enfifi mantem ne yedasoa agiremu ewo mobile money ne ho ensensem so na ebusian rehusem bi efri mobile ya ne nyina no enye dekra ne nyina no eni se ewutu bodua brantie bi a woye mobile money bi wanya mfinhia no aduasa ye kasa ya wakwa akọfa homade aso ne kon ne nyina no eni se ni mobile money run no obi abedi fraud na naso obi abebu na faso ma ni run se ogini sika 15,000 Ghana cedis kani sika na 150 million de afini ho abranti a kiremu a wototo na ni hwe benkum ni fa woni obi enti abusia ye boye homoden si ye bekwa homa no so ni ene yankase ye nua bema Erica na ya woto nkrafin 15 months amoma ye no akobo ensemi ho enkomo Eric wadaroma woti yanka nwumre ya mowadwo Medio so hinere na apom ti say na me adaroma na mompa bo ye ho den pa ye do kropon na se arahusem afiri awutu bodua se ba no sen ena nkyeremu pote no esitie me da se hinere na arahusem ya nopa na ensa kan efiri awutu bodua se ya no obabepie mu 15 months mu ahanomo eno ewo ye awutu senya west aba mpeso aso ewo ahanom ne nyina eye abrantie ba ko ani din a yensa ekan Francis Labia nfi ni susu ese wonya mfishia no ediasa 30 years na oye mobile money vendor ibi omo me mobile money CB na ni mobile money adwuma ya oye ohene yere ade a mboso ya na otwe a eno abesen kono ana kalabulefo ibi yenu ayimu bia omo frewa na omadada ibi ebi no mo yesusu se omodada no na sika ode eye adwuma ne sika no mu 15,000 Ghana cedis enkantete sika no 150 million ana yenua Francis Labi omo ehwe yo mutimi bu ne fa so a oye mfumso esma se sika yi de kokoma sankofo no na wakoye yomfo a obi na aso ne mu a ode sa mobile money adwuma ya ma na ono so ehwe oye no awutu bodua so no man kakra wonye bi de ne nsa ekona no
na osanso nya bitimi ede hwe na ebusia ne yere ene na ebusiafo na sa akonfutachi amoye ene no nhwehwemu incheda emi ehu nipa kora odi san nyamra sam no obu ne faaso na ne ohwe ne nipanyi a enam ne nsaso ma sa mumu oye no no kokodi ho komo na onim se ne esikasem impempi na ohenere aya na sika fa nsase a ekokofa banten de ne master ne bufu yie pa ema empo susu se saa sika na afa ye nua ne nsase no ida so no na edi ana se ode aye bibi fufu nten de obo ne ntren ha ese ohwe no mfa ne sika ma no anyesa obehwe na wama aposifo aso ne pechi nti ye nua Francis Labi akwakoye wiomfo a ono ankasa no onibi no na ese ade na akwakoye na bobu akwaye na reho ne wadwenwen ho afiri na otwea eba besi enedie ya anopei nti ya ensa kan echirima na yere a ono ne da mpa ba akoso eye ne se okona anopei wahwe na wakwakobo mpa ya asre okrumpon se ono nso betimi abie pono foforo bi amo omo na se obi betimi adomomo no betimi amomo besi bi na ni kunu etimi ede akwakotua ne ke ya nti ne yere na nopa no ohwe se okọ church ana sorry nti okoye na Quincy ana dodo na edi ntiatiemu eba be katre ne se bibi sei na esi na ne kunu Francis Labi ahwe ede sponge bi the way I did gari bi or de ebi aso ne mene ewo omo ankasa mo single room a omo idemo ewo otubodi ase asem no ekokoya arehosem ye panti so busa ya ohenere na sa na ti asem na si nso otubodi ase ana si mobile money vendor ne fie no yesusu se eduasa means eduasa 30 years ana sa arehosem etimi afa no so esi ene no dodo na no dem ewo otubodi ase a omo kebi Eric Yebedas na mami mi sese na mu no ewo hefa aplosifo abem sen na ensem na kwa akosie sese ye asam ne bae no dodo omo ewo ho no mo ehwe efa aposifo nti ade aposifo aba asem ne mu omo bae ne mu no omo ahwe abebo na bomo ede akopie mu ewo bia ya omo behwe no omo akora emu no na nya yensa aka itremu a ade a emu no omo de call police mortuary hono anom behwe na omo akora emu no sene nsem no esi ekobae ne nti nimprempren ade a aposifo aba asem ne mu a ene no emu no omo atebiri ede ekwa mu bia ombe kora emu no na hwehwemu mapebia ebi free chiraba no yebehwe na aban ne ohenere asemi bai dodo na ebo yura Francis Labi ne master dodo na ebo na chi esanse asem ne bai no na senke bia nkonya abotre de ma yenu esen konya edwuma na nkonfantete a dodo na susu sen kasare husemi nkemba nti enda dodo na edon ano esen tisisi abranti ewi ne master ede na oye ene dodo a omo ebo ne pechi ese oye ni pabonni enam na nsaso na yenu abe ma Francis Labi efrim no dodo na ebo ne ne chi se ono ana nam soma sare husemi esi nti no ade ene no aposifo ahwe abasem no ma omo asem nhwehwemu ese nipa bi enam ne nsaso emira Francis Labi ekoko soma sa 150 million old currency no omo ebehwe na omo so etimi asesa nipa ko no ne pechi ohenere enti sese panyin na mobile money na nkasa na dwumadie ne ye ne dia no wai ono ankasa sam ne bae de onhyeda nyiniti na mo abusuafo no bi kiremu a omo enim no nti omo behwe na yemo nsem trofo ayenso yeni ane aso edi nsem na chi no mama ye hu no ne mo mprempren ankasa de saa opanyi kro no yensan kan ne hu no ntimi no toto na no imbusa nse bibi sei ne yate ne no kre ese saa aneti a Eric for ni di nsem na chi efama ye de ebefra tomu bia no ama ya so atene ye tiefo nso yetime amoma hu de ekomwom wai Ebusiafo yenua bema Erika na woton krai edifri efifi mantemo ena eye ewutu bodwiase ya abranti a wahye ne ho akonfesan se mobile money wo ye bi ne master sika 150 million old Ghana cedis no ayira obi abebu na faso nti no wo se wotwa na ne ento obi anim nti no wafa ahoma ahye ne ho akonfo a wato na nanom ense do nyankopon ka ebusua ne ho no cheche wonom re na ompe baby panso fa abranti no ensie we se de anya ne kra na wawu nso enye ono anso ne pebusia yeto ensem no so ede amamoa na miakasa minua ba ekuabo achi wa sempetia ankranza eno wakwa akwhye ne wo ba bebo michi dome wokumase ha se no mu aye kase no wono so ye ma na kwa ba na mom ye kom no hye badwam ye kase ya no
wɔnom ɛtinti mmara foforɔ ɛne sɛ Ghana ha sɛ nom ɛne abibimam ha sɛ nom nyina ɛkɔ so nanso Ghana ha titiri paa ɛsan sɛ yɛn deɛ ne yɛtie mu nti yɛsɛ deɛ wɔsusu n'aniwa ɛbɛyɛ ahodoɔ wɔ hɔ a yɛa ne yɛbɔ ebinom na wɔnom a wɔnom fie kɔ animu aka to ne borɔ na wɔnom ɛkɔ wɔn krakyi akɔ akɔpɛ baabi ɛde wɔn kasa akɔgu agye wɔ ahome no yɛ nananom mmerewafoɔ yi ɛne nkɔkorafoɔ no wɔnom na yɛ ayɛ ɛta abɔ wɔnom bɛyie na abusua bɛɛ sɛ July ne mu hɔ ɛne yɛde to wɔn anim sɛ wɔde wɔn ani kyerɛ mu ɛwɔ Gonja East mpɔtam wɔyɛ no wɔ Savannah mantam a abrewa a wɔnyɛ mfinhyia bɛɛ sɛ aduɔkron abusua bɛhwɛ Emma besiaba ene mema gu ne so ebro na dan ya woye baifoɔ wɔma nsuo nto ama kɔma bampɔtam hɔ enye no nko ya bobɔ dodoɔ na so na de akyerɛ mu enam so nte no ɛbasa na asetema ya awerɛho ya tete de ama wɔnom ama enipa binom do wano atomo ama akɔakɔduru mu ɛwɔ mmarahyɛ badwa mu a yɛ kasɛn no wɔnom atinte mmarahyɛ wo a wonim na bɛbo obi bɛye anasa ɔhwɛ n'anim a wosi wede wani yɛ kɔkɔɔ nti yɛ baifoɔ wede mehwɛ wani sangona petuo nti bia wo yɛ baifoɔ akɔdie bepɔso wo frɔfɔ ahoɛ de akwa na ɛsɛ bɛyɛ kɔɔsi wonti na bia ɛyɛ wo na bia akɔsi wo amesrawo wɔse wɔanhwɛ yɛ na sɛ wɔkeka sansɛm no na emra ne so mu a wɔanya honhoma asɛm bi sɛ deɛ Ghana mamra no wɔtintim amra no ɛne obedi sɛ deɛ sɛ na ɛfata enam sansensem ihu nti Sompa kasefoɔ yɛne yɛwura Kwame enyimadu entwi wɔno ɛyɛ titire ni committee ya wɔnom hwɛ mmara tintim afa mamra ho nsɛm soɔ ɛne ɛyɛ parliamentary affairs dwumadie nyina no wɔhwɛ soɔ no abɔ nkɔmmɔ ama yɛbisa na nsɛm ni mu yi a enkyerɛmu pɔte yɛ esi aseɛ no busua wadane akyire ɛde ama yɛsɛ we know your friend witchcraft bill and to be craft is that I am Rafa a bay for a bay for a also and Rano the air can say once a canino and the criminal action. Now was so any soothsayers and in the amount wow mutimi predicting a mania and on yeye nse sane mano ese ye free obekaya oban ma mebia an aged woman bi was stream na ye tie Sompa program emano ma me no efremo enko eno na ma Medina MP sosu ono na eligible bill no as a private members bill and on the buy in short no say so yes so yes to say so yes saying untimi predict anase untimi nkoka say enipa mercy ebe for yes and now you will be punished because you who say innocent people and now be asking to me encoje and what you say the all can no cry na say no cry a lead to over nothing for asumu in short no the way bibia wo ni manonka anya dia obetimi akwa kizi obi my there ho awusia nipa yɛte ne nkan yɛwura Kwame enyimadu entwi wɔ yɛtitire ni committee ya wɔnom hwɛ amamra ho nsɛm ɛwɔ mmarahyɛ badwam no wɔno ɛne tua wɔnom ano ayɛ ne kɔbɔ nkɔmmɔ yi afe yɛntu fa so akɔde abrɛsia ma otu ane nsɛm ɔgyabɔ mfia ne nkyerɛ mu wɔ Sompa na nsɛm afiri hɔ ɛba ne no so wɔbono mantam ɛnyɛ dɛ ne nyinaa ne sɛ wie ya yɛse etu akasa nam so nte no enipa baako ahwere ne nkwa ɛwɔ mu na yɛkɔ ahoma no so na yɛne obi a wɔno so wɔnim ensɛm a ɛkɔ so hɔ nyinaa fa abusua ho mansotwe ɛne ahensie mu ntɔkwatwe ɛne mansotwe ɛkɔ so wɔ no ɛno na nam so aprosifoɔ ɛne temamufoɔ de bɔ ani asawre ho sɛm wesei atiato ɛwɔ mu bema wote menka ya mwajo eba Sompa TV ne Sompa FM kasi ebo so na nwumre yeah no na what is saying yeah me ho ye bibinti ya de udini besie de ebe pote na ekoso ewo Sompa ene ne potem a yete se enipa baako ahwere ne nkwa afoforo bi nso aprepra wo mu yi nwumre de madam asese ma frame Sompa asunwie enni Sompa sesia ya ye na mo kase then 15 years in na no tia akonya so eka baby nti abusia baako a omoye akwamufo a omowo Sompa ha eka so mudi akonya kese ne bi na nso akonya kese ne ye nipa abusia mienu ene di akonya kese no omoye ntafo mienu asefo ata akwamufo no sore se ombedi bi na ntafo no kan so omompre so nti omode akwamufo no de omokɔ court se dipa mienu na kan bom eyi omo afiri akonyanum
nti court nhwe na onka omo onfa omo enka akunya no ho omo ka asem na anye yi ema omo de asem no omo kosra asem no edeko omo de asem no ko tumfo omo de asem no ko tumfo na tumfo be stre court se okoye nsiesie ye na ode owie na awoma no to ode asem no mu ma san abre court ama court agua na de tumfo koye ne se abusia mienu na omo se omudi akodwa na we no se obeka omo so omo mane nka omo ho no asem no ko wie ko di otumfo nsa no otumfo yi sa abusia ne baako efiri mu se ono na se ahye emum akwamufo na omo som ewo fie no omo mum na ya abusia omudi akonya no nti ema abusia mienu na omudi akonya na ema omo ho no eye omo adwen se otumfo fie ho de omunsi ho biom nti otumfo ka se sa dia ono no de ono se oka ho no sintran twan obema na di ade ewo Sompa nti na se wo mo na nya ne tete se omo de appeal court judge edi na ko kire yewura se ohina omanya na enipa omanya no so ombedi akunya no nti eba mframam ema yehu nti intafo no intafo na se fo mienu no eko court eko je injunction ebeto omo so se de beya omuntimi esi akunya but ena so omo wo appeal court judge ni ntino omo bu court no mra no so se ombesi akunya no nti ema nanana ono so omasi no ewo ntafo mienu na busia no mu no ono na busia ne kan se ene omo so omo ntiase se court ene kura Ghana na se Ghana court edi injection ato omo so na omo se court mra no omo mfa nya adwuma na omo bebu so dia ene omo so omo kwan ema de omo beye no omme nti ema omo ko regional minister ho ama na free regional minister ho akosi interior minister free interior minister ho akodu president ho a chese otumfo ene president interior minister ama sa appeal court judge no among police more than 300 say omomebo appeal court judge no ban na omofo say awie ade apote NSC ya etuo kasa ye de tuo no ba na meguso America no nti wonim bibi omoka so omo ye eyinu because wo bu court mranso dia na eche so omo so omo kwan omo nye nti e ba se omo beko bibi a omo ye program nti program no no na e ba se police for na omo kofa omo ba ne ada abusia no tuo eba omuntem na police for no eto abusia no nipa ba akutuo a sesi a waye nyamedia ama police for no so no ye nya ne ntete se aboba eka ebinu mbat se omu biawu anase sesi a oba Sompa nipa be yedu ene akire ena tuo aboba agu omo so a omo wo ayarsa bia sesi a de ba ko de aye nyamedia a sesi a Sompa ye ti ha sesi aye no yenim de ebesi ene de ebesi echna nti Sompa ye ti ha sesi a ne te se de te owu ne nkwa kete so sesi aye nti de asi Sompa sesi a na ye ka kire ye de emamu mate ye na wase na ye misa wo se eba sa no empanyimfo te se bambo adwumako ndodo na aba ho na wono ba ye nso matimi achi obi e wahuru kasa mo ekoso no ho ana sesi a no ade na koye ne se otumfo ensa wom president ensa wom ena interior minister kandapa ensa wom nti no ma na ekoso no mpanyimfo na omo wo bro do ma hene ne mpanyimfo bi esore so omo tia bat me se obacha wutie me asam na ye ka ni nyina no wensa wam no ye mpese beba bi ebisa wo se ye kasa prosifo aba makomu ye atodwa wo ho anase da no basabasa ye ne ahuru kasa eda so okoso sesi ade ameno kasa die kronum adwo basabasa ye bia eni ha sesi a but enam se abusia no bi ewu na etuo so aka ebinum no sesi a ye nim
egyina sisi a yenim de besi but omachi mrante ni bi nso a omunfa omunni because omuto ba ko ni tuo no a ye omunipa na omo ye omadwen se omo kofa no e de na ko hospital ɛhɔ no polisifoɔ no atwetwe ɔmo so sɛ mo mfa mo de kyenkyena kan so ɔmo bɛfa no ɛma sisi a saa nkurɔfoɔ no polisifoɔ no akye ɔmo de ɔmo kɔ sunyan sisi anti a yɛ nyane sɛ ɔmo ɔboro a na ɔmo boro ɔmo nti yɛnim ɔsisi a no ɔmo na ɔmo akye ɔmo akɔ sunyan yɛnim deɛ bɛkɔ akɔsi wɔ sunyan ɛna sisi a yɛte a sisi nso yɛnim deɛ efiri anadwo kɔsi ɛkyena deɛ bɛsi ba Sompa deɛ yɛnya asumie mu sisi a yɛrekasa because abanbɔfoɔ na afanu mienu no kono a omo behwe so omo be pata se afanu mienu na ema omo nkono omo mbom eja afa baako achi na omo mbom na etutuo ama fa baako no nipa awu matena chese mpanyimfo a wobubo omo din so omo nsa wom de for now ye ne evidence bi enti ebeyi ho na but me na me ka se omo nsa wo regional minister enimu asante hini nimu kanda pa abusiafo enti de ekoso entumu biem se wensa wom no eno enka ye yasem ne ho ye hwe de asi wopote enye wensa wom adanse bia ni ho a e kire sent na busua wose ye kasa de basabasa ye ma ne ho so emma Sompa aprosifo ene temamfo bi etime de bo ani e wo ahensie e bia ekoso wo ho no enipa ba ko atina nanom wonse do ma foforo bi nom so e ya de a won ma preplan na so no ye kasa de asomdwe enframa na ebo adehye a wonu mo Sompa ho nti ye fa seda e ma nyankopon e wo sa kwan ne so na afen wo beka ye ho a hasenom e ye Sompa TV e na waso egu so no e ye no nsi abrem kase bo e na ye bebe ma mo na nwumre kro na wote ye nka wo kumase a Eya Sompa 93.1 ela sunyane Blomantam Kropom so no eya Sompa 98.9 ebrekro na bropo ye mantam fo ete yenka ewo Nkranza Sompa 90.7 social media handles ni nyina no obetimi e share live on Facebook Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 YouTube Twitter ene eye TikTok ni nyina so no eno so eye Sompa TV yet one some no so e de amamwa na ye remu ewo amanyo semu na seyada ene ye rajon drama ni mahama franka tuni de medisi amanyo kono waden to abobi ehye so ewo Blomantam na so nte no wanu akasa ne buta ye ne tirimu po ya wo won hye ye pa ya wo ba ebetena konwa no so ewo mfimpi mienu ne aduonu na wa bra Ghana fo to abama na wode emunsem eto dwa no ena wo kire mu se wo ba be hye Ghana mana ye fe ama sese wo biti Ghana ha se no krampo na enya na kono so obetu kwa abroche se wo kwa kosiki greener pastures ne sa abrofo kese na ya ye keka no neno ena wo kire mu se 24-hour economy policy ehye ye papa wo de ba ene wo ya adwuma na wo ya kwaji na home na wo ya ba na se to so ntentem a na bibia akoso basahare so wey asem we besensen mo no ena ene ya ye kase kofar by ene kandi for dem all people's congress APC amanyoko yera Dr. Hassan Ayariga waba bonten se yera mahama oya kromfotachi amo papa na ade kronti a workers na busua yenkwa oma no so na yenkotie bimra. Today's press conference will focus on the issue of the 24-hour economy. Ladies and gentlemen, lately, I hear the debate of one of the APC's policy, which is captured in our 2020 manifesto, the 24-hour production, 3-shift system for companies, businesses, and workers. It is one of the policies Dr. Hassan Ayariga and the APC would have implemented if Ghanaians had given Dr. Hassan Ayariga the nod in the 2020 general election. Let's set the record straight. The 24-hour economy is the brainchild of Dr. Hassan Ayariga and the APC. Interestingly, the NDC and former President Mahama have adopted the 24-hour economy as their main campaign policy for the 2024 general elections. Sadly, former President Mahama and the NDC are struggling to explain, while Vice President Dr. Mahmoud Bawumia and the MPP are also struggling to understand the 24-hour economy policy. If you go through the APC 2020 manifesto, page 31, item 30,
page 44, G, and page 46, number 12, is stated 24-hour production, 3-shift system for businesses, companies, and workers. I'm here to explain to you how the 24-hour system works so that the NDC will not be confused and Dr. Mahmoud Bawumia will also not be confused in understanding the policy. African nations, including Ghana, sleep 16 hours a day and work only 8 hours. A nation that sleeps more than it works cannot be economically independent and achieve economic development and growth. Ghana is not producing enough. Our nation is not manufacturing enough. Definitely do not have enough industries. Abusia Yura Hassan Ayariga and a Nance and Trefo Shamuya were Freya Wabra. Watch us a 24-hour economy policy. Yura John Draman Mohammed Danano. Nowadays, your campaign, no, you are no, and a 2020 what they buy ya. One also swear we are say, what done a crown for what they namwa, or they pay fancy, dear ma batuano. Now, none of this no answer, Wabusia. Wabra na central photo to no ewo ni meet anase ni hye mude ya wo frey no ena wasa edi to dwabia mu se afia bato anase mfimpim no ene aduonu nan abato no se nyankopon amoa na omanpanimfo ahhehye ne ebe ya abato no yenye nipa dodo mo nkoto ni nyina ne se MPP ne NDC abdi omanfo hwamo enu ti amanfo abama bunya sa abato no ebekọ NDC ho anase MPP onemom abato na na ebekọ fom na se anim owu a yenhwe na fi se mfimpim no ene aduonu abato no 17 million ne nipa dodo no ena ekokotwere wonum den ewo registered voters no wonum de mu na so no ekwa wi a che nipa be 7 million no duba ko 11 million pe ena ekoto abenti afi we se anase afi adi anim de no yanhwe ye no krampo de ebesa atia kofom kra. And I'm of the view that, yes, of course, we will need a common manifesto and not a political manifesto. Because I don't think we are matured enough to use political manifestos to arrive or achieve our purpose. We've seen it over the 32 years, that the two major political parties that have won power over the years have misused that policy document we call manifesto. Because at the end of the day, the promises they've made to the young people, they are unable to solve that problem. So I am of the view that we should have a common manifesto. What I believe is that we should have a nation's manifesto, a manifesto made for Ghana, a Ghana's manifesto, where technocrats, politicians, holders, the media, academia, the public will all sit and draft this manifesto that fits into the 10-year development plan. And we present it to the political party and say, this is what we want to achieve in the next 10 years. Yeti min kwaso nhwe ema manyofo mfa ntro ena da manfo wo memu ntina wo se nyina ye hwe na manifesto kro amanyoko ni nyina timi nya sebe ya efie dun hyehyeye bia no mo de ato abeboa ama oman ma epuntuo ya wonsa ehwehwe na anase wo mo nyina adwen ehwehwe no wonsa etimi aka wei Yura Hassan Ayariga no kofare by ene kendifo de ma All People's Congress APC amanyoko na busia ye ka cho se Paul Roman tem so esene de kanfo Sompa FM Sompa TV ba ye eni ahibia na so no esan adwuma pa ene Sompa ya ye somte no anam so ama ye ka se no NCFo wanum dwumadie bi ye no ya befo kwan ya wo fa so de radio enso aye hwehwemu no radio stations makoma kodu dunum ena wonum epa ye na so no esan se Sompa ye bo adwuma ni nte no wode ya ka ho no nti ba bia wo bia no ubetimi etie ye wabra ye ka news yi ni nyina ne se radio set anase wo TV set no obema no aye abefo de nte no yesi ye ka cho ye nya abefo television ene abefo radio set na etimi aboa o ama Sompa yenso ye ka safidi ahodo ene emudwumadi ahodo ye aye de no wonsa etimi akabinti abaso bode ya cha se NCA wonomede boye no ye ka cho se ya no wanya digital radio set ene digital TV set na etimi aboa ama wonso etimi etie ye dwumadi bi na mizo free drink ene 21st busia yamfa mizo nimra ene 5G mezano wonum boye chidom ewo kaseye mo mesro edwa bodwumadi bi a wudie se ya warechie eyiyo
anaasɛ party ahodoɔ woyɛ obi a wotɔn drinks anaasɛ woyɛ obi nso so a wotatɔ nneɛma kyɛ paa yɛka kyerɛ sɛ yɛ ano wanya bi 5G meza no ɛboa ɛma wo brɛ na wabra mu atɔba ha no ɛsa pagya wo si abrane na mizo free drink ne deɛ ɛbusua nkwadaa nom ɛyɛ ahoɔden chapo apɔmuden abuso ntino nya bi na entimi muao manager Daniel 21st clinic area overseas on sabeka bi ato ho because supermarket sister say one so about post office Mama Esther Atcom Royal Ventures Water Baptist University na buakwa won sabeka no to be PNC Ventures and so one man taxi station opposite ho na Sachi Enterprise was afọ binchi one VIP car park ni di hwani mu and akwakwachire company limited ewo poemantem kropon ko fodue mu KF Kunju Enterprise ewo Kumasi nom hotel hwani mu ho no ehwa e na wo behu no ewo so ame ha se nom bamaden wa bra wunya bi atono wo frɛ May 0246 270 221 0246270221 na ya sciatica nkoa dia eya 21st clinic the sciatica expert and aye kanfo onom ede amawo entini ye free wusisi achi efa wo to ase na afa wo srem saa ekosi wanantu na atiesi wo nantini wabusua eto da na eye wo ya papa obi wo krampo na wotena se wo sori na ya asem etimi tu ebihwe obi tena ka mu na wo si agye se wadane na pempem mo yesu so ni mu ansa na wagina hwa ye sciatica no na ebo nka yesese wanfo ani akyere mu ewo ehwia overseas for radio nkyɛn hɔ ewo kumasi ase no ma me yanhwɛ wo a wanhwe bebubu ede agu ayesa na akwakoye abrɛhosɛm ti no yato ye ho agu ewo ɛyɛ ɔmɛmafo na nyina 15 branches na ye wo kumasi ase no de ne pa ho a call junction ye no ewo ɛyɛ council quarters obo ase won sabeka bi domi market enkan ye wo ho obomadia na sunwane ɛyɛ regional hospital first get ni hwɛ ni mu ho wo so kwaje wa yare sade afiri ho na massage papa bi koso man kase mu house ye hwɛ ɛso ano na eba laboratory test ahodo scan services a ye damu fo afidie de ebi wo ho pa ye nka emfantu ye ho na baabi a wo bia no ebia wo pɛ baabi e ben wo na wakwa anasa yade bi e ha wo no pɛ baabi akwa akoso ano etu yalewa na se a eye 0540 311 311 0540 311 311 and 0249 311 311 0249 311 311 21st clinic the sciatica expert and a wonom so ye kan for mo e de amabusia ye nyina asenum ne yentwe ye ho taw e wo computer so adwade mla ye ba de akachre ene doso 21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya semketoa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrem ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womuji abibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a womagidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa Achadie, Yaba, Sompa Achadie, 2023. Bible say, Nyame Sompa Pani say, Ubi Konyanka, any Risiamob, and Nutina Sompa, 93.1 Kumase, Sompa, 90.7 Enkransa, Sompa, 98.9 Sunyane, Yakabom, Sebronye, Yabema Enisia, any Ekrafo, Editi, na Yankuayetini, Ajisa Obebuayen, and to say Sika, Fatua Matru Faso, 0598
0598-559802. Meeting beam 0598-559802. A dear was yet 1 media. Brana Bosone, neither toss went to you back. Near the Boja Trada, Nadia Motor Timoyeno, Yadiama a craft. Sompa fadi amuye. Onye nkuku fusu muswa ko aso. Efi se je muye ye. Je se bi sija. Se ko se bi frakrafo enyanka enibo. Omo muni bie. So ne kura se. Omo muni bie. Ye bi bi fe ko ya. And so mo de afema mana fusu. Everybody won shira mo. Bible si bi ohu platform mo. Everybody go be shira. Se mo ku platform go. Everybody shira mo anu mo Sika, nay, Sumasua, Ubertini Diaba, Avensu say, near maybe answer ye, Tisamo, any and one swa, Yebeji, Mua be a fear chairmono, and what answer dear, Muamunim, Sompa Achadie, 2023, Ebusia 4, Yafaya Wishim, na proposi prepa board Poncomu, Yanyan Copon, Obe ye, Sompa Achadie, 2023, Ekuna 4, any Enyan Caneso, one petit. TV Emma Aketiapa. Ebusia yadamu ase amamu akwa bebiem yetwa ensem no so ede amamo ewo Sompa TV kasia so na yebo remo ewo nkrampompuni mantemo ehwo na atwode Youth Association tema branch na wonum etrese ewiaso we no yanambanu sumo yanambanu na ehwe na de waboa amayaye ehwehwam de no so no eya na wonpepa ne nsa ekwana so no MPP amanyoko ebaye ebre mu oden ebre ye papemo wonum ene wonum a enenam awia ene nsuo mu na so mu benya tumi ni wie ye na busua wo trese waye won baako e de ahye won sa na de kodi apotinti enam so ma ekuei wonum eka sansem wese nyina no wonum friends entrefo nhia mu ne ewo enkrapompuni mantem wabra won convener de ma ekuei yewra akwasi edu won nsentrefo bonkoma wo chechense de ma yese enti afia pese aban a eye MPP aban oti aban makese so uko oti read the ground kwanta specifically at the phone if I say MPP for or you to we police stations e wo o na we in class ni na MPP for nya kra no o ha mu che we be adu mo che e ko de MPP ti nya yes because e jomo ideologies di enye say e bi nya NDC for but do na ya MPP for na hese ya banti egaso na ye tataye na police mission ha masane wo ekoso enti say frame wa person wiase nyina ehu say enka ena 21st century there say wo no bi wo manson kra na enye ma enye nkontibo ene ntoka ne modahwegu enye tuo enka ne ye mu a wo de famra kwanso now they are put down court na court adi wase mama wo di bimu a wo di bim wo di fa wo di fo na yenu amu de dabi afasha ye dididi no mo si enumum na ede basabasa ye ba bini anu pa macho afi ben mo si edi 20 bla BBNC I be pictures 2018 edi ye BBC ana 2019 edi ye BBC ana 2020 send ye BBC ana sa ben kwa covid by no o kra ba kumpo covid anti yanku no because ye nimu de ye nimu da ho ye wa ya omo we ya ayahwefo mo ye adwuma mo nim de ambo aye na 2021 na bibia ye nka bi hye mu de mo se ejoji ble na ye di no e de mo da grego bant mo ntiase enti ye nyam senchefo ye pese e kye ne se pese aban no ebam na odi nansi form na asumwe mapa ebran kwan eman kwanta
Abusia yɛwura kwasi adu yɛ convener de ma Acho the Youth Association ne yɛte ne nka no wa mana no ampem ha wɔto aso ɛde ensɛm bi a wɔnom so kyerɛ sɛ wɔde akɔma yɛwura George ɛkofo dampare IGP ya wɔnom so atwe wɔn no awɔ fam a wɔkyerɛ sɛ no nam so nte no basabasa yɛ ɛne kyerɛ sɛ nneɛma ensɛm fra ɛna ɛkɔ so ɛwɔ mpɔtɛm no so emu nkyerɛmu wɔda no yɛkyerɛ ma yɛ yɛwura IGP yɛma hene aba hɔ ɛno aba bɛhyia makasa report of the brain no yɛbɔ ne so kwan afa so gye no yɛte no yɛbɔ ne so tie bɛsrɛ mo fam nansi fam sɛ bɛsɛ mo ba bi na te hɔ na nkiaku no a aba na nkeka na so da fo nyina gu hɔ ada jode fo nyini pa na ɔmo nyini pa na tie bɛsrɛ aban ani bi asigira sɛ yɛn ko asase ho asase da wɔ 6 feet fan konti yam piasa so ho ena de ordinary de benkum na oje enti ayam pre no asas no so etimoja Yɛwura akwasi edu Acho the Youth Association convener de ma wonom ena yetie nuen yɛda so agyina mu ɛwɔ nkrampompo ne mantam wa Ebusia sɛ ene wodi wani ekyire mu ɛwɔ ɛyɛ Opera Square wonom a omudi dwa ɛwɔ hɔ na wonom ensuru ngugye mu ya kyɛsɛ nya asɛm ketwa ni nyina ene sɛ nipa bɛbro sɛ 500 ɛna wɔkyerɛ sɛ wɔn shops ahodoɔ no wɔnya ne nteyɛ sɛ wonom ɛba bɛbubu dan no bi ayɛ ne yɛ ntene wɔnhwɛ ya na wɔ ho akɔ ahoyehia mu na wonom ɛda ne nsɛm dodoɔ na de ma yankase ama ne boni ya wɔto nkra free enkra de ma yɛwura kwadwo bafoɔ ɛma enema ahodoɔ ne nsɛm ahodoɔ ɛkɔ so wɔ hɔ no emu nkyerɛmu ɔde ma ne sɛ ɔmo de ɛwɔ hɔ last year na de ne start here nti yɛdi ho dwuma ma asɛ yɛkɔ metro mass office ama ɔmo sɛ ɔmo nim hɔ hwee yɛsan kɔ AMA hɔ nom ɔmo sɛ ɔmo nim hɔ hwee but this year ɔmo san de notice na bɛbobɔ hɔ nom sɛ ɔmo bɛ develop hɔ ama metro mass no metro mass susu nim hɔ hwee nti yɛpɛ nipa kora na wɔhyɛ aseɛ na wɔyɛ saa adwuma no ɛno na yɛpɛ sɛ ɔman no te sɛ ɔmo atɔn government property no de ama obi a ɔbɛgye develop hɔ abla metro mass te na wɔyɛ adwuma wɔ hɔ yɛn nso dwadifoɔ nso a yɛwɔ hɔ nso yɛni baabi a yɛbɛkɔ akɔdi yɛdwa wa yɛ de papers abɛbɔ hɔ yɛsɛ yɛ abɛtu yɛn okay sɛ wabɛtu yɛn yɛyɛ nipa ɛna wo a wabɛtu yɛn nso woyɛ nipa nti sɛ wofrɛ yɛn mpo oboa no obi maame no na me sister no yɛba yim wɔ ha o Ebusia Opera Square dwadifo bi ena yekɔ ekotie wonom na afɛ yɛ ba santemantama sɛ no biem na ɛyɛtafo kropon no assembly mu ene yakɔ akodro wɔkyerɛ Nyankopɔn yɛ adom mamu no di si wɔ abɔ nananom akuafo aba so ɛwɔ wonom so so akɔ ne abadie mu ne mmɔden mu a wɔbɔde abo mampuntue ɛno enam so nte no wode wani ekyire mu ɛwɔ schools ahodoɔ yɛ no ɛwɔ tafo kropon no mu a wonom so so edi Farmers Day da so no nkokora wa bright tipo ya enei wanum ede to so ene se kwampa ye fa so na ya ma aduane ho bambon so no ejina abrane na ebusia se wode wani ekire mu e wo school so ahodo bi raba ba ko ya wono eye girls prefect ebusia ye nko se de woni nsentwerefo bo nkomo e fa se dwumade we se ho no ye nko tie bi mra May girls prefect Emma Oniwa Memorial International School. Na se umu se de mesiesi me se okenina. Na ehwe se ochina ye diet ways for ama ebiafo. Na me hu se ya enye asihye Emma nka. Na emu eye ejuma ayeye edi emfaso ebre afofo no ma onya ageni. Ndamasi. Ebusia na chese guest prefect Aniwa Memorial International School ye no ben moro market no na yekɔ ekotie ne Miss Ivy Amesika na ne de no akine na Miss Mary Donko wɔn so suani ɛwɔ hɔ wɔn so yenkotie sɛ de osi sɛ ensem fae mami ye jama first me again say ya so him faso na si a church from ya ti asese ya so on faso pa de na o mai if me de futu pa ma mabna o mai ni se mama na ma from hu ship de ya so e won faso de o mai e sa di sika be e sa do mai
Ebusia wo de akọ Sompa TV no so ne ko Facebook Sompa TV Ghana ni YouTube Sompa TV na pesa de mo fra na siesie wo mu te say akuafo pepesa de wo mu so mo kenten na branta de bi ko ho ne ade na efe papa ye na dwumedie no ne kurakura mu no na ye George Sapper wono ye kyerɛkyerɛ ni wo sukumu abusia wono so kyerɛkyerɛ ye fa so dia wo nananom akuafo ho no ntie no wo kyerɛ sɛ wo se obi anya nidie na obu mapa de ma wo no na ya kyerɛ nkura na mo sɛ yɛso won faso ɛde sika bebre so ebre o man ɛno nti yɛka de kuya so a na nyɛ sɛ fu nduma nko na sɛ de mesi afa me ho ya me de na mo ayɛ ti ka na ntwi ti me de na so bi no ma na ntwi na twikafo na sɛ mo ayɛ fo yɛka sɛ kuya ya ɛsɛ ntwi yɛn ne mo ayɛ nyina so ka ho nti na yɛma yɛ mo frɛ siesie ho ayɛ nkaade ɛde akyerɛ sɛ ɔkyena ɛyɛ apɔn kɛse a ebi ma akuafo papa na je say George Sapper wono so kyerɛkyerɛ ni wo Oniwa Memorial International School ho na ekotie no na ye ka kyerɛ Sapper mudin wo ne hia de mo odasani eno nti no bi a make say no usisi ya wo ya pa wo jo ho anje obi die akwakoye koko obi die fifi wana nemu obi die fifi wana tompo ano obi die wana yemte no sebie so oja de nan ya na so okọ baabi so a obahu se moja nko a na free ono so na seba wo die akwakoye ayemtim enam so ntene bi etipaye brefo aba beso ye wo so anase meka se koko ni nteno wani so nyina yo wisi who are you wo hwa de wa kire nyeye ebe so kurampo de abobo wu hu 3A Herbal Center si 3A cold capsules koko master no na wo hia ebetu ase one time ama hoto ayewo dia na no achi no waka kire wo se what the 3A ointment and so aba wo nya bisrasra enema ebe konkan de amount kolina ke ba misi e ba dane he ba ene apidank won sabeka ne dodo mu ato mo a mo yetira hodo mo a mo tonto nro ene wo bi a wo pedupa de aka wo de ama apomden ayo de 3 Herbal Center wonu pa ne ya no wanya bi ne titiru ene 3A cold capsules cocoa master no frepanyifo na ginchiremu abro me de so fa free won chen 0546 107 0546 107 107 3A cold capsules and a year come for the amoye cocoa master papa Express Group for Akache and yakwa kodre and ne opesa kwa manone na kwakọ sua de okwoto awade sua so obi opesa okoye adwuma bia wo de no krampo de wo kofa ne ma wo ye dwadini asa de abo my Ghana mu ase no mu a wo se brana hotel bookings ni ade ni nyina no wontimi emfa ho dwumadie no enye ne Basa Harrison Farmer wa bra wunya kwansede bia wom eno ti Canada USA UK Australia New Zealand and ase Germany ni nkroto awodo na wo pa akode a eno an se wo de wani chemu Asafo Labour Runabout Kumasi ha anase Nkrakeneshi First Light ho Tema Community 18 Lashibi Goy Filling Station ho won sabekanom so na Trinity Theological Seminar East Legonso wanum ebe ho papa tade market circle wana so no won sabekanom ene baabi a wo bia no wada Roma fra wodum mei na ene wo mutwetwe nkomo sebe ya wakwanto ho nsem ni nyina no obetimi ede adan wonum no wadi ho dwuma fine we onum pevi sama wie kura nsana sika no maje ede papa 0249 000448 0249 000448 and now 0555 550 067 0555 550 067 and now 0508 111 343 0508 111 343 Express Group wadubetu fa amwakoni abedie ewo akwantu aye kwa na brochire ho no akotote de amabusia yemfa seda rampi mosie duma ye rasante ye bo Benedict wono ene sansem ni nyina mu ede emma ye wa bra kuku America jando akwasia somo aso dollar mesese Japan na yire wono so ekruchire nsem ni bi emma wasatena fidie na chi echinchi ni fruma ede mayen ye na se papa pa ya fe news crew ya won Sompa 93.1
98.1 and Sompa 98.9 sunyane afe Sompa 90.7 apanda dan ne dom nyina so no ye na wono ma se papa toes and brother flip and systematic mu nyina so wono ma fam de eka ho na MC aho Mr Dave Brahima Rexford any dom nyina ya Grace miakasa me sister prekope waka ho no wono nyina boa ye emakase etimi ebedan mo midi ede ohene ire mame ekua yeboa esiama minimi nua be ma prekope eja pia apam dada won de hyase e ma me beto aso aseda ne bi enko enfamane ya sorry so ama be ma foso ninti foso one the nation's uncle falumba ene omna samoa be ma bra Judas obeyiwa ma sharp enemremo edi akwa akwa ato ne ho so no one dom ne ba be hia na